Imu na yawe ne saa no nti no da bia wakase no mu no yeyi ebeba ko ewo ho na nana eja brifa na daroma wacheche yemu abakosem mu sede tie ne de ye dwene ho eye se agoro beso a efiri anopa na eja brifa nchimo de eba wasa bemu eni agoro beso a efiri anopa se wo hwe ebe no a kire se bi wo ho a udi agro a udi no ani mu anije no se wo pe se etimi yetia emawa anopa na wo sha ase ne se agro no nipa dodo na anije ho a obehun se anopa na woni ba betimi aba begina ho ahwe agro ani dwumako a wudi no eno nso ebetimi aboa enti na yebu be ne se agro beso a efiri anopa se nso ye de ba ya bra bomu a etomrebu ho a na obi ye adwuma bi ana obi ekoba bi na se adwuma bi no bi nso eya ye de adwuma na ma no na no obehwe na wahya ase na woye afi ebra oye no obohu se esunsunsu aso na edore sa adwuma na woye no edore na oboye na we abeye adwuma woye de efe we ba na o kire se efe o we de nsa no adwuma efe na ekire se ade na woye no enipa dodo anije ho eni kire se wo hya ase na no enye nura kiri kura no na ye bo mrane na ye ma wammo ewo ho eno na ye ana ye bu bere se agoro ebeso a efiri anopa.